a Bible na afe bie Acts asomafo nyuma yaka asomafo nyuma na yaka Yesu achi adwumayefo omo a ene Yesu nante ye efie ba miensa omo na nante omo ja omo adwuma ho ja wana japade ho ebi ja yanyere ye fie ya mani esika adwuma ho bedi Yesu achi na maawum ebi jija ye kunu no ho oba na kwa ba ma na be ko bia no otifie ndi oba bi ni afa na ana ani kuru ni kusha ekusa ni akire ana nkwa ono so yi na so kra o se hwe manya kum papa o follow Christ Yesu wachi wadwuma oyoye ani atwere Yes. na asidan kenya me se o madwuma no bare ayi look man o ya de o onya da je tro no makoma de to ho ono na aboa me ene wo a wutia mi sa ya tro erade Yesu Kristo won sham ane dia onam na dwuma afo so yoye na se na obenya bi kan e shira de ma Amen. na Luke ni abedin komobi na mapasa ode waso aba chame yi wasum wadrim na fa waso no chame me no din komo what they say Acts chapter 2 Yohane asampa etrem yenu asambia mani jehuye asambia mani jehuye according to the Bible no Acts chapter 1 no amra Yesu kosro no ana ono mu dinkra Yes. asofo no de ono mu gina wo so na mama ba mi so mo free santan obaka chonsa Galilea marama dentira mo yosuri Yesu no ara ma wo so afana ma akom afana mo nche kosuri se de mu nu se orekro no ba saba what you say na asofo no trase ka say no se master cordia ani akoka dubako o se atwintontoni awa se master be twisu ba ko aka ho a entontotwi no mu no na mo ko fa Barnaba ana Matthias na mo twi on so ntonto entontotwi no mu no ana akofa Matthias inti omunyina boje so ka say yes radio maraba ko aka ho na Jesus akono na no disamene sa mon twen kosisa ajana boshe Baba. ababa se Yesu Kristo ka twa sa twen a wa mu date Nabio. wan ka twa sa aya me aka busa so ura twen kosida bai Sengumisa pa. wa mu date o David. ano ana mon twen ai ya sabini yo asofo ri di Yesu ati no mu ni mi sa Mary ba Joseph ba no mu ni ma de kodi asa push Christ mo kan ko sam sa o mu ni ma de kodi a na empower no mo ma wufuo ni anifrafo ni te no mu nim odi ase me ka da asa time o small ana hobe go on so do se monye on konkro Yes. wama wu se nkunkuru bi na anante abawura omumu just a word ana omde am ko ye so dia se on ba no omde amane ababon so owura ya ko ni esuro bere ye bowudi ahomane nyina bra ho ahema ye what you say enti on nkunkuru na nkasa no na Jesus ka ho asem but no omu nima de kode ya omu nima de kode ọwọ́dún yóò mọ̀ sẹ́
onkonkron ne bia yesu ko kire ya na oba foforo nso awo no so dia se o se man ko kigirefo a wana onkonkron no oremma dia se bi enti omo motif nyina no sha ani papa ko bia de oba wona in fact o se ya aggressive ana sha se cruise foforo ko di na chi a ho ba kire ya abelegu so dia se asampa na me ka kire mu no enti Jesus akatra on sa muntwen ko sisa jana boshe no ababa mo so ansa na sa won konkon nya ba mo so a binya mo benya ahoden amen e ba sa me ka sam kiro asasam woi ayo asam anana dwi ma dwere ho ma de ache sa kristosom woni ahoden a untimi kristosom sa ahoden ka ho a oboa ya asam ni wasisa won konkon nya ba mo so a mo benya ahoden me kamera na yesu ni asuafo nanam na aba check Christ all the disciples are empty there is no God spirit in them and don't bribi omu dwane omu nyina dwane Petro deny so onim Jesus okay kan tam du do nyame nyina o so oni no they study how kakrai ana ba wo say ahode a nipa ninti ne abadwaman obvious ya say nyame awode ni so a definitely asoro no ko bi kwa you can't worship God properly without the spirit of God so betimi asum nyame ye pa no just say nyame wo hom atumu anya ka ho watumu aja matrese mesna afana ba say yes say no kore odi ase say yes no ntempo so yes upon a dawa so achebo na Jesus say so say na ho de anu okura ntia jema so amen amen ahode so nko a na okura ntia so yes no kura ho disron ko obian kura bi the power of God and na empower no it is a yes original kudum no tia posa ye kom na from a dina tia say na bibi shababi so yes ha it is a also to announce baby a picture empty oba mem so yes o say what you are kana na bra se bra o to ba kum ya no se me connection sensor mu fo so just e to la bia obetimi bu sa so fo wi a me pasa me yesa wo masa enough from sa o de no then enough from sa this onya to me bi every yesu mu me ba tell you and no about to be sustain you that's right and yes you definitely you perish uju to ora yira because ayam pesa asitire say ahedian to from uhuru wansna sabuam proya uhuru wansna pobre we ka sambio odi apasese atuoi pa adia bia sugar wom say tofe facto anwem within some few minutes uhuru ba bia ntatia ne be fra be fumo e ba cha odi ase and the moment ya oba you do so your nyam djuma no ahohoma wo wi ase nyina aba turn against you and this woman bana say the power of God and to me are definitely a bedru wagu fam and tell obi ko dis of oba wi atre no obro what ya say awode ade nyam djuma no yam fama no wanya o sha so obi adi awatoka o so obi awura ma wo se dan o so obi awura ma o kwa America ba no onu susu meya bi akodi se akwa bi ase na nsu kase da ho na nsu na yiri na
nkwadaa nketewa tutom ɔdɔ sukɔ no apue ne ɔsensɛne mu sɛ ɔde aseɛ ne ɔbu dambalis nti wogyina hɔ sɛ na sɛ nsuo no kura mu nwa wode asɛ nkwadaa kora na adware bi ɔkapa no wode aseɛ wɔwɔ kɔn ɛfa so de dɔ sukɔ bu funi nyɛ ɔbɔdi no nyɛ wɔnyini ɔhwɛ yɛ abɛyɛ sɛ ɔkɛ masa wama nso bi tutom kakra na twe anyɛ nkwadaa kora na atutom wɔne bɛtɔm no na afei wɔne ahɛhɛ nkwadaa na bɛsɛ abayi de atuatua wɔyɛ ase ampa o saa na teɛ yɛasɛm ne ye enti mehyɛ sɛ Peter gyina kodoɔ nom ɔsɛ Jesus kama mama ɔkɔ baako mmienu ɔda n'ani ano ɔhyɛ nsuo nom fo gyeme so amen ɔsɛ sɛ wɔn kronkron no nya ba mo so a mobɛnya ahoɔden mepɛ sɛ megyina hɔ kakra aka asɛm kyerɛ hɔ nti asɛm ne ye sɛ mese sɛ God spirit ntom hɔ Satan hwɛ weak point ɔde adwiri wagu fam ɔbɛma sika kora daadaa wobɛyɛ sɔfo so na wɔyɛ korɔmfoɔ sɛ ɔde aseɛ God spirit ntom ɛnti wobɛyɛ money conscious sika ne bra bɛwia wo wode aseɛ wohwɛ sika a yɛato correction yɛtua ntoto so dudu na yɛaka kyerɛ sɛ fa ne nyinaa kɔ headquarters na sɛ wo na ada branch wɔ a wobɛfa gu bɔtɔm wode aseɛ ɔde akɔtɔ kaa trɛm woni hɔ ahoɔden wode aseɛ wɔse sɛ wo nkonkuro no ɔnya ba wo so a wobɛnya dwama ahoɔdene yɛmfa ne sɛ bɔne ho ahoɔden wɔde ama wo and through the spirit or the strength of God you can commit sin. Untimi nya da ma oba bi mura ne homa da mpa so oba to puru no ma fra ma mfo sa ma pam no no ba to o dia se asem pa na me ka kire no me pa se na no pai wote ne o ma bi ase enti be tia no ana musa sa no kuro ana kuro yo yes so fu woi wa jaman enyo ono a wa be so fu no bi o di ase but o so man ahodere wo bonen so o so man ahoden ono ana de ne pa ba wura mu yantu su no won ka ho yɛbɛkyɛ wɔ de aseɛ nti asɛm ne ye ebi asɔre ba ɔte asɔre ɔntumi nya adwaman ɔntumi nya bɔne sɛ ne nyinaa ne sɛ asɔre no na ɔkɔ bi ɔni ahoɔden bi a ɔbɛtumi de astande o wode aseɛ ɛna ɔnyɛ anadwe nso ɔpɛ bi asekyerɛ no sɛ ɔhu ne ho sɛ sɛdeɛ ɔteɛ no ayɛ jẹ́bẹ̀ sọ amen náà mi ká sẹ́ mi sọ kọ́ bàbí àtọ́ rédíò ó kọ́ store bi ní àtọ́ rédíò a deɛ yɛde atua light mu na kasa deɛ yɛapogo ama electricity ɛne akyim to hɔ a yɛte dede wode aseɛ enti deɛ ɔbɛtɔ biara no sɛ wura ne sɛ mama ntrai ma wo wɔma no tumi abama voice a de abayi aba meka no kora de akyerɛ wo enti mebusa obi a ɔkyea ma anɔpa yi sɛ fa woahu ne anti a wontimi nsande fi sɛ nso ɛna bia nso tie jo asɛm baako a mesɛ hu no wa ne sɛ Kristo Yesu honhom no a ɛbama wanyɛ tumi wɔ bɔne so no ɛnti mu a wonyɛ ne dea amen wɔse sɛ wo nkonkro no nya ba mo so a mobɛnya ahoɔden a yɛde di bɔne so wode aseɛ ahoɔden a yɛde di mmerɛyɛ so ahoɔden a yɛde di wiase so ɛne ahoɔden a yɛde di
honam so Amen. ubenya jemeso amen Amen. na adia ba ko amenim ni jo se obi si okọ asori dia be ko adia se but the abamo ya powerful ni se wodo ho ba wura Kristo ho odimu me kana kora kira mo onse so ni obi tifie na se ni pani abosunsum ni ana wa baifo at times obi timi kan dwam somebody me tuwa me ntuwa ko what you say me come what wodo ofofra wo fra fam so a Catch it all. I'll catch it all, pa. o timi ka kira wo Bow. I'm proud of him. ya semri o se se on konkon ni nya ba mo so a e de o so far out no se se Kristo som ni ansom no kwa Dabio. and some I do ba wura mu no you need to request our so hwehwe Se kwambio so. the abama wa ho odem wo de bone so no our so hwehwe Because in kidi ka hwehwe. ampo Jesus is saying mon train wan kan jo se monko empenye se o kwa sori anu akosi sanu ma ko gina kwa ho o be dani dwamanfo ko me se wo di agro wo fra dum on ka ho kurampo Because our day no nyanya. on ka ho me se on ka ho masa agro bi na wudi nka Jesus so ho kwan ka jo se free na kure monko ka se ba no but o se mon try ko sise In fact, when I'm now Jolas ya aka honam go dia anka se ta konka honam no jemeso amen but Christ maudia obetumi akonka Satan nde yant me se nana jo ma denya me ase papa Some so for me person me yira me ho ase ma so nya me ya enye enha Kofu hawa no. Hawa no. adia hwehwetia kwan the strength of God Hawa ni panem. the strength of God all about treasury ama mra ya chichiro over treasury my spirit of lust wiaw over treasury ama nibra ho huma wiaw over treasury ma waye fornicator over treasury over kronfo Troni adwamane mahu. efrisha o ma oboni so to me Yensu yempe. we say Jesus eba no ahode ade ma no wo se o ma no honam nyina so to me That's right. honam nyina o ma no so to me anu ma na honhom nyina so de abai to me jamaso amen Amen. o we are sorry no anu aka ti osofo ne se what was so de ade abai aka ho what was so ni asase so ni asase ase to me nyina anka so de amamo Oh no. o so de amawo no ba tara ya se what was so asase wo so Yeah. ni asase ase to me nyina what de amamo jamaso amen o yo se entimunko anko ya mana man nyina masuafo jamaso amen Amen. monko ya mana man nyina masuafo enti the last one na was masuafo no was a wom mama dia mensaka wosoro asase so ni asase ase na kamo enti mon try ko sise agya nyankopɔn bɔhyɛ a wahyɛ no bɛyɛ de abai ɛbɛba na sɛ ho nkonkron no ɛnya ba mo so a Ambenya hoden. ɛnya ma idea masa don't try it Traba bi o. Traba bi. gyeme so amen Amen. mepɛ sɛ na hɔpɛ wokɔgyina sɛ dɛm sɛ wati abɔnsam so hwɛ mu ansa Na odi be na o.
mikotutumi na nanom bosom hwe omu ansa enye so sakra ya na wode na ba o Peter no di ya so chi fie mi ansa I can't crunch out. When we hear some Coronius, no fear for the seven yame. Oh, cha. What you say, Amen. Mammy can say, and you saw quite sorry, I would have saw them. Just also, one conqueror also. No. What you say, Amen. When you are so can be very serious. Christos no. When you are enemy to this world, enemy to all the foreign angels, including Satan himself. Right. It is only Osra who are there. Definitely you lose. Definitely you lose. Asampa na me Canada no. Ya semri. You be to me like us or suffer. On concrete ba, and I'm a briscoto. Miss Sablebe. The TV show me dinner, I'm a shrek. Oh, my God, school. What is that? No, my grown dear. What is here? Oh, we are telling you about because you're here. A good year. And you can't lift it without the Spirit of God. So what will say, I am lifted. You lie. You can't lift it without the Spirit of God. No question I'm make it wrong. You know you do yes, me forcing your car. So I say, Bakum you no more me yere. You are wrong. 100% wrong. 100% wrong. 100% wrong. The lifted of you was through the greedy. That's right. Jemeso, amen. Amen. Oben kwa sorry, was sit down that thing. On some bosom. What do you say? Yes. The Bobby Yari Dani Bongu. Yari Bonu in the basso. A common son, you know. Yes. And you also tell us a God's Spirit are left, you know. The crowd also tell who's often there. You better what you say. Me God's Spirit, why to say dove? Why to say no man? Why not the one samokro? So God's Spirit in two more. What's some peja and value? What do you say? We did anybody now from Uncle Babia. Also, man, corner new. Over preaching radio, so TV, so said the Obian few. What do you say? I'm not a bit less than you know. Who go to home, Uncle Pedro? My young fa. Ayan, so see. And a God Spirit, and also that you not quite. Number one, just so you to kiss or by a didn't could him. Number two, just so giant bonnet be. Number three, just so you to kiss or who do anyone who does show you. Number four, just so put your say any new one. So what you would book or do you say warm, you lose. And to be a sorry, or Pagan inside there, National Command, that's what you say. Day. Oh, me, what's me and yan? What you say? A bad sorry, but you're not a town for. Or someone say, we are so done for far. I will tell you, Uncle Paul. The be a person for we are so done for you, Uncle Paul, a town for. What do you say? But so be our chairman of a simple word. And I'm a Ghana. Simple word. What you say? Amen. Amen. Tell somebody. Or be already was slow. And you already who in the mono. I request God's Spirit. You're quite a fast one.
me request na unya what have you number 1 do say so aka 5 dia somebody nipa bia on for nipa bia a friend ti be so na se kala amma for dear my Jesus Christ don't request don't Oje so amen amen oje he so for no they are sacrificing themselves. That's right. All the disciples including Peter Jesus among train now they are so to them now you are sorry I say Holy Spirit baptism now actually you go no ko je o so akeka dia o se na bai o se aba here Bro crop bonina come bitterness ai bede waba aye won no ti mo bro ni wakon what ya say what you say someone do over sadan de oni bono ono nko ni abo animu bonino mata no brabo what you say oni bono that is why Holy Spirit didn't hear the symbol oni bono because God's Spirit and you have the money to be. Oje so amepa amen. Me pa sama na pai. Obi a wache me ntie ni. Wa so ya o. Oba ni na ma so ni mu ta na akọ bu nsonge. Yes. Because se o to me pone so. The amen can say. So for me bu sa me se so for. Tell me I have gift and now gift. Now you see I say a gift. That's right. There's a very open. Don't mean it. Now you see I say a gift. No sorry, I don't say train in Christ. Wow. The you should be yet. I tell you a gift. What's it outside? No say yes. No, I don't do more to the bless. Just so amen. No say so you know what boy. We dey kokono asaba. When you know now boy. I tell you. And God's Spirit is a gift. I tell you. Who make you do one work as what to me? I'm so not what. I can't do it in your car. Until I also say, maybe Sajana Mamma. Maybe Sanama. No, I'm what you do for. No, no one that's not da. No, quarrel, yes, no quarrel, yes, and to be a yes, what you do. Jamaso, amen. The battle, what you say, oh, be a yes, yes, a woman, some woman, what you know. And then many other papa already. And some you be able to ask me. Yeah, what is that? You are so full of the whole what she can live for. That's already. That's only home. No, the real situation of dear trip. Only be. I can count on I can count on Baba good to you. Only be. Programs I was only more. That's how we power house. I was so some my home control. Only be. What was one assembly? And I don't know, many will be doing come on. So for me, that's summer. I'm also Holy Ghost. I'm saying, I the Holy Ghost. Just sign some. No, so the Holy Ghost is ghost here. There. Somebody. Oh, what was ghost? There. Somebody. You know what I'm saying? Yes, you won't sorry. Now I'm concluding. Yes, you Christian won't sorry. Now I'm concluding. When you're 12 years, Bible said now I'm concluding. Now ghost. That's somebody. Ọ̀pọ̀ fọ́nà ń sọ kàtí àmàrì sẹ́
Wobani said you free home kunkurumu. No boss. Asset Jojo and say Onino. Okay. Obi used to go to Biano. That's Onino. Onino one for said dinner. Because no one has show who kasa. Oh, okay. Yes. If I tell you that, and no one has show who kasa. God's spirit. 2 minutes the phone mukasa. 20 minutes. 20 minutes friend who goes. I better pray when you ghost. I want to catch that's somebody. Simon, what's all about my channel now? Congratulations. What is it? Genesis chapter 1. According to Genesis, Yes. I said, a sumo brunani. When I'm home to Sonani, and when you show. I just I don't know who I'm soft. I don't want to say about this ghost. That is something. Oh, monsieur. So we didn't dinner this demand no. No matter what you say, what's up? I don't know who I am. So I'm so sad. Isaiah 61. That's right. One time I say ghost. Uncle Ghost. Yeah. When the next time I have to use you, what's the say? One conquer. Very good. Fire. Fire. Conquer. Hey. So for the one children about the poor. You only know. The boss I know no point. Obi o tell me behind that grassy. Hey, the fella can hear me. Yo, me we say radio. On say why am jiro. O say say nkonkuru ni nyamba mo so a. Benya hoden. The strength ahoden. Who the big bonne so. Ahoden who the big kimbon sama fi ho. What you say? Ahoden who the big ye hu afiri wo. Paul said, "Why my who you never swag the bio." The Spirit of God on your fear. The Bible Yes. I told you to be home. Now I'm a shit. That's somebody. So when the camera will not Tasha, what I be. Then tell Tasha, you know, the Spirit of God, you know. I said, I don't know. What Tasha? Because if God's Spirit possesses you, across make us 7 characters. Okay, Suban, Makuma, so. For no, go through the Murawa, Suban, soon in the Murawa. You need the answer. Okay, Suban, so. Understand the Spirit. And what on you Just let me trace a message. what Tasha? 20 years, and I say, no. What is that? Ethiopia, Aquana, no, Katika. But in Kaisa, woman is or reduce it will be reading graphic. Now, Philip Wahon, I said a man, Philip. Rado, who can do was a Philip. Aquana walking comes on Tasha because I'm in Opeja and shame. No, I didn't go here. Now, Philip drew in China say, "Oh, you want to go with Tasha? Was a man down on Tasha, member? A cover so proud of my father. Oh, yes, this will be one. This is our call as a cramoni or preacher or farmer or to be a kind. But the Spirit of God in power. Don't Tasha, what kind of God? Baba ka jo so yesu ohuru na chef for nase Bia e do woro so ko ohuru nase enware so dani so isa to bia no san yo so ya se so dani nsuo nsa na ye ho afa akotu se won ni wontia na zo nyina ni ho on the gospel nyina ni bi just everybody e jo to ja wo tsa wo so bo ma da na matiase e di so bi boa me obi ba na wo se boa wo only true Spirit of God. Only true Spirit of God. And then I have to say, so about what I teach a God's Spirit, no, but my church and work on creating in our the person I make catch on. You know, we have for one, you know, I can come. I call you a 10 cry out, I can't say, oh, yeah,
Omo nyina ya occultism. Omo ya antichrist. On concrete to omunti Bible no. Or find a graphic. Or find a university book. So is go school na. Tell your course school no I can Sano moya. Jimiti. Sano moya. Because some of you we come in the shower. Be very careful. Amen. If you don't be come in the shower. And you want to say my quite sorry happen. What do you say? You will really be or join or very and work. And you will do one watch out. When you're doing it, when you're not doing it. Tell somebody you will really go up on Timber or join call. What do you say? And you or no, sir, or Hannah make you, but clean him in Tessina. A branch, you know what our true woman. The wasam no can answer. Or be wasam. Because some catch all. The entire kind of your feel the trap and question. And the sign on concrete to Yamia won't do only bit. Because some of pay, we will not walk. Your body is so you are getting in our noah. You can say one for your own question. What is that? And to show you the own fan call. Whatever call you carry back to my girlfriend. What do you say? And to Jesus Lancashire, you know. I don't know, my near Joe. And near Jim. Assembly. If I say, assembly, your homework. What do you say? Amen. What I say? I'm going to show you Juma radio station. That is the end of your life. I dare wish you try your start. Once you shot to me, I would never do Bonasho. Now I never could do. Many of Jehu Francis said, God's spirit of a trauma. Yeah, or show me a Christianity. Tell me a home. Or show me a Christianity. Tell me a home. Jemaso amen. And I used to say, she shall show me. She said, I don't know. Na tell me no so ahini no baka bobum adi ye no abiro Christianity. It is a God's spirit power. He provides you everything you need. That is why Peter no ekosi omo kwa na omo kosi do Mike mame abro saso. In fact, what no mun kra he. Adan kra de no mbedi adan. Wo mun kra he o, homa kosia. The God's spirit never Acts chapter 2 no. On conquer na ba no. The cast factor. Tell me, I'm a take am yoma hu. Abi. Peter no am akoko mbe. Ebi ho ba ba. What do you say? Mama muri na antofom, e muri fom. Na ba. E ba say ka tell. On conquer na ba Acts chapter 2 no. The person me kan wasam kakra bi kiro. That is unite. That's right. Kabum. What do you say? So you must share as Robian again. I say, I know as Robian again. Obi to an agent on a human. Takabian has sent the message. Obi didn't have but a dear and son of one to a man of master. The Bama is our jack, Kakabia Council Soba. We so badly pay, and we're bound swapping it. I didn't choose the number. I didn't see one about Saria Jano. Danny number. You are transient. Continue. We saw Quadan and Proud. And we're Johnny Abatrao. Hey, we saw shower me. I was human. I was going to say, I didn't want it. I don't know. And to God first to shut down the war. I want to unite. Oh, yes, and to be a new papa could be so not also. Oh, my can you do Michel Buddha?
bibia wo mo ntiasia sa honam bro bibia wo ka bia no wo mo ntiasia no so twa na obi ni se ara wo ba so nya wa ni sa go fura ni a he just a wa so no free na ko ba bi anoma won ta krasa mo tuo mo abo yes o ho tia ba cheo we ma so so sa ayi sonsura waton ayi nkrani mo chauncha ya semri be pa sa no pai so fa je wa ti ase me se ha kakra ya anadu ma na ho o se sa won konkuru ni nya ba mo so a mo ba nya ho den ana me da ho na mu biebie me se wo pa so hu se so fo ya no kwafo a ano tu sika na fa ma twa no hia fa ma twa no hia na fa no tu sika sa ho ho mo wo pa o ba go atama se apara ifusura ho kire wa ton na so dan o de ama konfo na wo kire no o hwese wa did the pain na wo kire na ze ahotwe a na to so dan wo so fo pe atase enti me pasa obi a wo kire me na no tie ni ye pa se de enti a wo ntimi nya boni nyina ni se woni boni jibu the strength enti jo yan hwe accept to no na yan kai verse 1 on konkuru hwiego na Pentecost dan try na wo nyina ahia fa wo nyina ahia fa ko empo firi mu na that is unite wo kura djema ba ko akoma ba ko mind heart so nyina ba ko there's no you can't say discrimination oh the pastor wa wo tie mi tie ni ye amen amen wo jira so demo wo di ni so fu pani atem ni nyina ni se wan prema na mfa sika ni nyina ni everybody so asa won konkoro waro so no ebi me ka wa bro na mi du Ethiopia na ko na me sere wa se wa tenka no asehwe Philip don wa chano monti ase akansa ni wo se bo Yesu Kristo no ambo na semyam na azet ni no ono Yakobon ni tumi ni ahonde nia wa kasa no no wo se o wo se ai na ya na sima suba wo kwan wo tuntuo ni yes kwai wa no shifo sikani pa o Philip didn't move sure bomba man you papa ni pede ni tia Philip ono akọ Bible say papa ni de yeye ni na hye onko me say ati ase Apollo sofu Kenya sam aso na ni nyam sam a waka ni nyina no obo wa so ya baji na nkonkru tro enye cause ono Apollo na nkasa no onkonkru no oni no adiase oni pa na no atie oni mkasa the battle adiase enso na God spirit no oni no shelo so enti mira Paul ekodu ho na office ho no odu wa okos o ma agye di ho no nipa ba du mienu according to Acts 19 no busa mo nsa nuanom mujide yan munya ho konkura na ti asema mo kai o se yentin pepo se konkuru bi o baabi we no wa o ma si mi pa no odi yo o adi ase no obada na we o kan ba bro down ati ase yentin kra na tena kaba sorim uti awoyo uti tarafi and sarafi won te pray odi ase na bu ba kukompe wa so dem na uti ajada so dem ni akwa ba ku o wura man fon sa won o mo na hu odi fa akwa uti sa so we mu abada na God spirit at me abetra so musu ni so mani pa odi ase the person can uti odi say lotto number so dem
asɔre a yɛkɔ yɛde lotɔ ne atwa obi nim ne ayisa abɔhyɛ ba no ɛbɛɛ dɛ na God spirit atumi abɛwura wo wodi agorɔ o wɔma bɛhyia dɔsɔ nifa wɔbɔ wɔma wɔnyɛ awurade deɛ dɔsɔ mepɛ sɛ nɔpa yi ɔyam hyew mahu sɛ na me koraa ɛdɛn na menyɛ tɛn gyeme sɛ amen wate aseɛ ɛdɛn na menyɛ na honhom na ba Acts chapter 2 ɔse na wɔn nyinaa hyia faako wɔn nyinaa ɔmo hyia faako ne mpofiri mu na ho bi a ɛte sɛ mframa mu yɛ den ɛrebɛbɔ firi soro ba obiara ntie o mpofiri mu honhom na nhyɛ ɔmo tae mpofiri mu ɛna homu a te sɛ mframa bɔ bae na bɛhyɛ efie a wɔte mu no bɛhyɛ fie no mu ma na tɛkyerɛma a ɔpaapa mu ati sɛ wɔgya yi kyerɛ wɔn yiyi kyerɛ wɔn ebisi wɔn atifi maako obiara ntie ha yi ebesisi wɔn atifi maako na wɔn kɔnkɔn yɛ wɔn nyinaa mama ana ofiri aseɛ kasaka ɔmo biara ni hɔ no ɔyɛ yɛmfa n sɛ shortage baby fullness of the spirit ɔma yɛ ma wɔma God spirit ne bɛhyɛ ɔba wɔ mu no ɔmo nyinaa yɛ full na sɛ honhom biara ɛyɛ full honhom biara tie ni yo wode aseɛ nti sɛ ɔda so sɛ nkonkoro sɛ hyɛma yɛ sɛ wodeɛ no that prayer ɛyɛ no topic no obi a wɔnya bia na wɔsɛ wɔka yɛsɛ mo wate aseɛ ɛbɛhyɛ wɔ mo nyinaa mama ofiri ɛmaa ne mpanimfoɔ no nya de ketewa o obia bɛyɛ full sɛ wate aseɛ mepɛ sɛ ɛnnɛ sɛ yɛade a wo sɔfo no a wɔgyina wɔ nim no wɔyɛ full of the spirit and kɔne wonya dii ka wo sɔfo no ne wonya dii da ɛna bɛka me kyerɛ hɔ ka mmoa no ma woanyɛ korɔmfoɔ na asɛm no ye asɛm pa na meka ne nɛ no o tiɛ ne ye if God's spirit ɛyɛ fullness wo a wote asɔre sɛ ɔyɛ secretary sɛ ɔyɛ asɔre panini sɛ God spirit yɛ fullness wɔ so a ka bɛ support ma nipa nya nkwagyeɛ asen sɛ nipa baakofoɔ bɛdi yie sɛ hyɛ wɔn nyinaa mama o Peter yɛ full John yɛ full wogyina so a mepɛ amen mepɛ sɛ mebusa wo sɛ wosɛ wonya God spirit woyɛ full nti na Yesu fa nsuo oduru Jordan mu no ɔka kyerɛ John the Baptist sɛ sei na wɔsɛ yɛhyɛ tenenee nyinaa ma tenenee nyinaa wɔsɛ tenenee nyinaa yɛ full turu Yesu wuo ne ne sɔreɛ wɔsɛ tenenee nyinaa yɛ full sɛ di ama kwan na saa na sɛ yɛhyɛ tenenee nyinaa de abae ma nti sɛ ɔtenenee nyɛ full a you lose because the spirit of God is full ɔno ɔnyɛ half gyeme sɛ amen mepɛ sɛ nɔpa wo werɛ ho wode waahwɛ wone ɔtɔ nso bɛdu ɛbɛ nyinaa deɛ Satan pɛ sɛ ɔhunu sɛ wɔntom ne sɛ ɔmmɔne saa na ɔda ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ wo sɛ nyame wohoma ntom mu wosɛ twitwa ntorɔ wosɛ didi nam wɔnhwia nankum mepɛ sɛ wosu nɛ ɛdi adanseɛ Satan pɛ sɛ ɔpufo kyerɛ wo sɛ ɔda so yɛ ne dea wɔwɔ ne wakasa kyerɛ wo kɔwura ba afiri ntwetwe ba ama the voice of Satan ne wakɔyɛ ɔnso ne deɛ camouflage na so na wo ne wo ho ya pɛsɛ wɔde ne ho so ɛmfa wo ɔde aseɛ mepɛ sɛ na ɔwerɛ hoɔ wonya fuu ɔnka hɔ enti na wɔmpra wɔ yerɛ akyi no ɔnka hɔ ɔnsɛ wokɔduru Germany asɔre kora yɛ ɔyɛ ɔnka hɔ ɔfiri mu ɔnka hɔ ɔnka hɔ wofiri akɔduru London
oni akwaji kuro no oni akwaji sika acha Christ say I dear God spirit atu mu ankaba support odi as you free Jerusalem no kodu dabia wa yesofo you are just yes oni say sofo a omini dan sharia no abrochimam afakase money conscious kana via won afakase according to say amo ya de dan sharia no say Nanu bi obi di Sunday me Sarbedi ako resurrection power ka wo bi etim ni nsa no nso akwa bishop na msi we so for mo akwa bokwa to ho e wo so sorry page safo no ono nso akwa urobu na msi we o kaka mo sai na wonya nuru ho matra ya se mi nya nuru ho emfia di asam ya nsam nya nuru ho na wo ma to me nyina urobu we say the one small boy say so we need for here no akwa time o di asia na chata na pampa mi si ai so for mo akwa so na adan uroma asori adan Anglican ai Pomatin TV claro Pomatin TV comme so a shia so sa papa we yes papa bi ba tira me mu o se tete no na sofo no ontade o mo che and the grade one so mo ya sofo na mo say woni ma de kodi antia if you say na gospel into mu teni apama tade ade kire na ya tamu what the Christian selling na tade anya che na poma afa no ho manim na say Jesus say Peter say James say Andrew say to mo ya sofo chawo afa no je wala mo say wa hwe ase ambo we be some pay if God's spirit possess you we do we ase so we do so am pa amen me so do ya bai e we ase so we do bone so Satan to me konka da jimejai so be so abosonfo enkokotwea mfa no ho me mfa no me didi na tem fadi plan is low so ya se santonya ma se wira mo hai enso ja to a enso ni nyina we no bia ko ka che le sanana ko fushiro no o dia se nyama tiedi no kura ne tan nyama ya se bri o ko bo ma papa ja ja tan kura no kura nya fa koko bri su ko we we ba se mi kana kura de tiro ya wanyamia that is Christ. Amen. If God's spirit possess you, Master, unama we bold. Papa. That's all for me say the boss ya Kumasia and a guy had here. Oh boy. The majority minimum decode obi bet you gas a call road. You now. Say I'm a suffering the never court, make court. You now. Kumuyade. You say amen. Gabi from your suffer. So there's a preaching on ya do ba court. Now say o de Obama fa court o metwe fie me adi asam no. Am ye de watum. Me metwe fie. Me ma ho. Afa no ha me. So for say na me se bisu agimi. So record ka wona fa me court. Wa dwaman. Na ka chansa ogro ho a metuka ba wa so dem ho aba papa wa so ma che wa sekam de wa kotum mi ama ba papa wo so asa che wa sekam de wa kotum aso de yen twa so yes me ba sama pai o ma wa ni brother so no God spirit o mo bo what you showing God spirit into mu o ko bu nsam jim o no correction ontutu so dudu wa forebo ebe ye jai o correction ontutu so dudu wa forebo wa na all night
we no nyina wo ya ne kwa wo sa akobo nsam gem fi se wa tro se wona nkonkoro ka wona ye nyankopon de yaban amma if God's spirit drives you asa na wa ya mobo ko da o gafra na chi o sa dware akwasore o de wa atwe wanim wona wa na akọ kasa no wona wa na akọ kasa asafo ne se nyame de o me kan bibi nyame de odo bia odo ana kore odo bia entini otonsuo no abawia na de boye ne enjoy bi but afan kwa ho de oni apata body na ka se nyame kai the body nyina na atonsuo mame enti se ma ba to de ankwaje no se fa be body na Basa na wira ho asori na wutimu no ayan zaman fo asafo sorry num God's spirit no sorry wa an zaman fo asafo that is why what nemu a wutimi nyai bone yan kan bone ani mu kiraw ayam hihie bia na so o sofo na mu an sakrai what you say we are seeing a day sofo club so for night club on power ni yati asofo ni bi so chari e bi shiri bi sitramo no tramo 31st night e ka se tramo na di form ako ayi what say wa brusa tam ko fu bi akotwa ni video ana ba kan wa bro na wa kontokwa just me share me share me tell stressa adu for ya be ba kumasi ebi ni ayere no ya yire dum nu ada ebi fa ma wo bura ho ebi so dum wi ebi so fa ya sofo nketu ayere no ebi so ba da zamra hotel ho ni awi ma ya difo kwasi afo ngo ahohomone dia oma possessive evil spirit ema mo de ba bra to so waka bibi tira oma ne bam ne daji mi se nyame honhom tinimu ori america kan say malam bi betimi a chiro bibia babam botomfo betimi aka bibia babam me na we kan kire wo me sesa kwakubo nsam de ntia ne hoye mabufu ne se da bia wonam a ana sofo ba me ho wajimi o asofo ba ho ani abaje tumi no no me didi ye say do atem won tumi voice out na asofo ba me ho what you say tell me obasle ko ayi e France ukura da bia na jo katia o su ba car black Sofian katia se ye ke o ni sal ata ko Colombo so asamba na ni kana min chatro asamba na be ka akobo nsham enti na me pasen ko no ayitum eno antimi nka me so dia me huru beka o dia se me huru na sia se me se asama ya sofo e ma dance ya comfort be tram office di adam fo na ne fa odu bari anu aka o se me kontem na kwa no anya obeko ayo so nshwe o de sika ko me ba say obia o tiam no anya very vigilant tiasemri you need to repent you need to take Jesus Christ brother classic so nkonkoro no wonya ene chese wo kanya nkopon krofo ehia no nya kawa ye bibia me joy ni wadi range nkwa na sheme wadi range ajiama nu Pentecost so for na de sheme no ane shew passagier man me nim so oti asimpo me panokra na maye na doye ya nka obio ona de me yire ma me ware what you say o ma me bawo
dabi nanka wanya asem mpreso eda no alo ke no se kama ka krenkai ono ko na mpreso Pentecost wo but a jump papa no yambe shia ne say what ya say the person yo akrupa nkoni bi oh David akrupa ebi se ni fa bi se bonkum kama esa so funu mo Ghana se die se shobo se nim se life se ade life bi no oh massa the person ka bi di chira brother asara na wo kura no massa ba ko pe obi so die echei echeri kotum on pe hom chei what ya say na generate ni pama no nti chei na no de aye banders was fatonsa da yesu ba su fam nti anum na ade aboni TV so da yesu be ba no da yesu be pie wo wiem awa samba sisi ja wo do ayari ketwo sa onkonkro ya ba so a o se Peter nya ho din kodum pempan so se asofo ni hia Peter kasa one day power through the strength, through the power, God's spirit fan mu kasa many pumping and sapajayansa. Oma mi dancers ya kodin kuto. Ana oma mi dancers an ka twade. Omo ji Yesu Kristo Nazareth ni di. Onkonkro ba ye omo nyina soma. Ati ase. Afọ mi jodi was no. Ye bibia nya kwa e dia bio. That is true spirit. Obia de la japa de be go so fo no na se. Mo cheya an here obia. Amen. What is here? Here obia. And as a God spirit, awura mu odi Yesu Kristo wo ni no sori ni soro ni ko ni samba wa dance. Na wo ni na dwuma. Because spirit ni ba yi Yesu a kire. Obedi Kristo ho dia ban adanse. Oma chira kwa abafa so ayeye. Oma chira. Anan kan wo mle. Kwa abafa so ayeye. Enye ba ye no obabobo na emu otu ba ye. Oh. We wa ta dia se. We na ye wo no ko. Kasidi mo no. Hallelujah. Me pasala no pai. Brother, ma wira ho. Papa. Ma wira ho. Oti asorim, wonti bi nyai bone. Asafo ma ye mre, onya mre, wo bi antumu. Jajimi no. God spirit when the timino apuano achechera no to spirit of God me bushaw when the timino chechera no de no to akwa sa kwa bi ofrana soreba osemetwe maami we fie bayi abehiomu no akasa asema twe bayi na abehiomu na bayi ono so gina ono akasa obebubo edin nyina na aya no cross say God spirit to mu a obi be timi asa twe ho mo ne abewura mu me busaw akonya no awrade ho nkonkro to so no ana bayi ana sa busuma ba trafa me pese am I na dausa sakrawadio na hwehwe awrade atira kwan won hwe awbewu na wakobun samjem won hwe awbewu na nya awrade dia kasemri won tadi sakra atira ho nkura atim dia wa you tiri ho dia wa you borre what I say if God's spirit possess you you can't dress that won't even dress ma tumu nyire mu abonte ni you are daja so nkire what I say so God's spirit possess you who dress neat amen and your school never control say na we university we secondary school there was some skirt sim so no no university never control them God's spirit directing you that is the word ojina so amepa amen and amepa no them the Christo pa and them we school there was say me kwa sorry aye kaborofo and ya no correct God's spirit never direct wo do akoba bia o kra benya nkwaje Jama so amen Christo som
Me person no boy. Abranche bia we tie me be very careful. Tia semri. Me person there be busa. And so when God spirit in them to say. What's a bomb important na kayo was ma unsen Kenya nkopon na dom. The grace of the spirit. Love. What you say? Ane ne do. Ane ne do. Check this out quotation mama. 2 Corinthians chapter 13:14. 14. Or say yen Awurade Yesu Kristo adom. Nadom. Ne Nyankopɔn dɔ. Nyame dɔ. Ne Honhom Kronkron Ne Honhom Kronkron anyankofa. fellowship with the Spirit. The grace, love, and the fellowship of the Spirit. Perfect. Nti sɛ wote asɔre na sɛ wonni Nyame dɔ. Nyame adom ne wo so. Honhom no ɔkra ne anyankofa. Definitely you perish. Asɔre ni gya yo. Wote aseɛ? Ɛntra sɔre mu ne sɔfo nyɛ diili da. Sɛ sɔfo no nim Nyame a Kyerɛ no. kyerɛ no. Ɔde bɛto asome na yɛyɛ adwuma ne yɛbrɛ ɛna wɔsɛ yɛnyɛ sika didie nso wɔgye akatua bosome. Wɔyɛ korɔmfoɔ. Ma yɛ ni bi. Anɔpai deɛ ɔpa nkwa anhyehyɛ wo nkonkuro akyira kwan. Amen. Deɛ ɔpa nkwa nsakra anadwen amfiri bɔne nyinaa hɔ. Wode ase a ɛnyɛ camouflage. That's right. Ɛntra se nka sɛ Nyame honhom wɔ me so wɔ abere koro a woboa. Bia. Tum. Ɛnɛ dware kɔ asɔre hwehwɛ Awurade trae sɛ wo ne God spirit bɔbɔ mpo ne mpo na nkwagye a wɔ no mu no wo nso anya kyɛfa. Amen. Gyeme so amen. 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 Ti asɛm ne yi Kristo ahyɛ nsodeɛ ɛne the spirit of God. Kristo ahyɛ nsodeɛ ɛne ne honhom a wɔde bɛma wo. Sɛ woyɛ Kristo honhom ti wo mu di a ɛne na woyɛ Kristo di a bɛbɛkyɛ wode aseɛ sɛ Kristo honhom ti wo mu di a John wabia quotation bi Ephesians chapter 1:13. Ɔno amu nso na mote no krasɛm a ɛne nkwagye ho asɛmpa no. nkwagye ho asɛmpa na modidi yɛn so ɔde bɔhyɛ ho nkonkron. bɔhyɛ ho nkonkron a ɛne yɛn apagyadeɛ nso hyɛ no. Asɔ mo ano ɛyɛ yɛ pagyadeɛ nso hyɛ. Na ɔde hyɛ yɛn so. Nti God spirit ɛne ɔde no hyɛ yɛn so obi a ɔyɛ ne deɛ bi a spirit of God wahyɛ nsodeɛ no no Sodeɛ no no. wonim a ɛnyɛ tɔ nso o ɛno deɛ mosua bɛbrɛ boa wotɔ nso ntimi mpa mo tatea koraa agya biaa nim wo boa Bebreboa. woyɛ daadafoɔ sɛbilɛbɛ wo boa bɛbrɛ ka bluetooth wo boa obi nso deɛ gagagaw kramaba Ayangadagada. ayangadagada mese possess God's spirit and trust in sheer tongues. Usiadia ayede. Emra hom ne mai. Uko Bible skia na ma try so lebe bruskoto lebe bruskoto Emra hom nga hom. the basana pai you need to sit down and study the word. She showed that day. Jamaso amen. It's better for everyone. So I didn't come and a cry and I dream the Muradius. Asole.